we Sumpaba Ebe Sumima Fala fide no to Sumpa Fato Sumpa TV Na ya wani pama o Na unu huarada Ifisa kudie munsemo Ubenya Apera munsemo Ubenya Nyamsun munsem Ubenya Anijie munsem Ubenya Enyumpane kakuma Ubenya Yamaimu amanyosem Ubenya Osumpa bibra Ubenya Ubenya ningina Ubenya Sumpa TV Yabana papini su Sumpa die Ema kefiapa Nonsia Ghana de Shimama Mamunyana Mwache SOMPA 106.5 Abrason San Opano Siaka se watch Diampo Kwame Wayadom July Bosom Datoso Edunum Afimpim Yenu Anya Dionum Soyan Sanford Auroma Wakruchina Na Wadia Suma Son for Penuno Yanso Yasanimu Ade Emamo Na Kasia Boyfree ha Abafa SOMPA Fidikasia Ewa Sante Mantemu Ani ya SOMPA 93.1 Ayiko obefa bi wa santemantemo kronoa anu ya 100.9 Adamfo Radio Paris France Abuchimemu anafe SOMPA 101.1 ewotakwa 103.3 woko takradia yedem Tachiman ya 106.1 Wamafo wosunyane etie bi ewa 98.9 ena nkranzan swafa 90.7 odoma aya SOMPA 101.3 wokwa decoder na so anasa chini radio no aya SOMPA FM aya maro fise Facebook no ana YouTube no share them live awo honom na okwo www.sompaonline.com wonu nyina yensemfo adawroma ensem no wokrocha de akwa kogo ya benya bi no wakenkan Anopa no siaka se boya tena se no hye no so yi se na na keje se campaign mecha na dawroma ya wodi adanse mu nuoma pa abadom Ghana men na nchiri manyina babato ya dan ya yesie no wono adawroma na waje ababa na kase boye de ababa som anansem wa yede ba no ene mu ni bi ene se Garu mrase bedweni ene de atu dwese ni manimu ya asrafo yede wo mu abegu empotem hono yentwi wo mu nyina ensan Sanso anabako ansansam ya mu no wapanyipa bia kasa adiafa ho sansan kebetumi a Ghana yantena se ye pa niensusu bibi pa emfa ho osofo a wo hye afisem ensem so dia betu dwese enroboni cocaine ni cannabis bia wo monsa ka no enyasem kuma kra Ablekuma North na no adabato ya wanoto ye ewo police station be sedunku no emu nsam ye boburuja na professor bi wono so atu nanum tuo adiafa asime ho Sofo panyini Cardinal Peter Apia Texan en wodi asu dwese omampani Mahama sa reset agenda no wono nko a entumi nyenti mu abiere esese opamfo no so eboa no wo monhye na wo muntu sa na mu eko wasempanyi mfonso de krata apietwa Nigeria mampanyi dada wonya na bebe kono wono be kansem de bi adiafa na ho ensem ne do so afoforo bi eka we ni mo ho ena no pay yede ni nyina esom se na kodwogye company limited anopa no nsia kasebo midin ede ADWOA ASARE Akosua ADWOA KODIE boatin Afe yanje brekase bono enchiremu ankasa enie mrashebedwani ya wogina mu edemo manfo ewo garu abaton peswa so eye Dr. Thomas Anaba wono ne de ofre akwa mase enimanimu ya asrafo ya yede wo mu akogu boko
ene emia ya hodo a ebemben no wo mo hwe na yenyi wo mu nyina emfamfiri empotem wo sansesebe wo hye eniema hodo bi nia mo ho nsem a asrafo na begu mpotem ho ya wo mo ya chese temamufo no de wo mo mfa wo mo enye hye se atade re se hye wo mo a ase de ye de hunhun bi abo awura wo mo no wo mo hunu nipa kora sebe ase moa na ensemtwofo wa bra wo ne wo mu edi nkomo no wo se wo kasa edi etia anamo anansem ntemu kora asrafo no etuye ewo empotem wo popo wo mani ede kire wo mo a wo mo eti area ho wo mo sister tu ho ni bi kura po a esi ho no mo a eye Kusa traditional area womo epenyini pa emfonyi na aba asigiri abugrago azoka ya wotoso mienu sa statue no kura wom kodwiri gu baabi ya niema bi eti sade ensese wom so kura sebe wom de wom abase banbon wom mehwese ebeto din na mo ba bebo ban ne nko wiase omanfo eti mpotem ho ena mo betum ani asa wom edi wom mpabro de a ene na esese asoye hye banbo ensem so ene afisem so wom hwe na asrafo no ye ba beyi wom nyina edi efri honum Dr. Thomas Anaba ne nsem odi tu dwane bi eni called on the Minister of Defense and the National Security act as a matter of urgency and withdraw the entire military force from Boku and replace a new set. It is our belief that the current military personnel had long been tainted and corrupted and have therefore lost the moral uprightness, security, protection for the people of Kusau. These incidents have left my constituents, especially communities along the Boku-Bolgatanga stretch, in a state of fear, anxiety, and panic. It is imperative to note that every life lost must be a serious concern to us as representatives of the people who elected us to represent them. Ene ya yekutie ye Dr. Thomas Anaba wono ene ye mrasebedwani ewo garu. Awasasem koya muwono Zebila mrasebedwani won monyamfo Beneza Ndebila nso adnano atum na wachose ye huye wo magana bambofo de anka wo mu gina wode masumdue wo mu gina osetemamufo no wankasa no wo mu bambo mu betumi ayere na sabio wo bintumi mfiri ni krom sa manfrafo no wo mameto nse wo magana so nanso yete wo magana mu na yankasa ya bambofo ebesa sori yeti ayede ene na wo man no ye wo kwatwa pa anam so ama won monyamfo Beneza Ndebila achose Sepa se wo meya srafo be kwakogo sanse nei ye wonu se drumra bi na se entokwasi ewo miamia wodo ye te se ye titiru ni ahensam ntokwa ne ho masotwi se ya aya na wo meya posifo no wo mo ahobambo no enhyeda ensipin sita enokwa na kan wo ma abokode no wo mo resan ko mema srafo momu akọ na nkatemamufo na nya hu ni soro bi ewo sa srafo ni mu na so bra wa srafo no kokodu ye no ase wo mo kura suja adigu ntokwa no asase ewo boko ni mu ejise pa na baya de na nko befo aso sane garu mrasebedwani eka no wono so fo so ye pa se asrafo dom no yenhwe na yenyi wo mfio. Not only was the statue shot at and pulled down by the military, but it was set ablaze by the military. What was the crime of the statue? Who was their target? Your guess is as good as mine. The people of Kusau have lost hope in the current military presence in Boku. We think our overlord is not safe with this present military presence in Boku. It is pretty obvious these callous military officers were after the life of our overlord, and thus cannot be the same people parading themselves as citizens who duly pay our taxes. We demand and his men be immediately withdrawn. Yesterday's action by the military must be thoroughly investigated, and the said military officers who destroyed the statue of the overlord identified and punished for their unprofessional and barbaric act. I was your way, I Zebila mrasebedwani on monyamfo Ebeneza Ndebila. Wo ensamfofo emunosofo wo hye afisem eso owura Muntaka Mohammed Mubarak en wode atu eja se enrobone ya abosumi a etwemu womo SSS niema junu emu no womo nsaka na Court Control Commission adwumekuo no womutumi eso omanfo pa akiri egiye cocaine no kilograms no na ye apem oha eni aduokrommienu 1192 kilograms eno eye cocaine robone nko ano no ena cannabis nso ye 90 kilograms ena gold bar CBC kakokoi be 17.9 kilograms de womonsa etumi ekan ye ewo emiaye ahodo ya ye famu epie fro maimu ena miaye nso ayefa edi awura Ghana na wochiremu ese miaye ahodo a womokokyere sankrofo esizi sanema wenyina womo nchen no ye kyiribi wo Temaport kutoka wiemhyen gina bia
pagahye no so ena afei oyarefa ene ne mpotem honom na ewom se soafo no entimi amfa nkyerkyeremu amma se nipa ya kyere wo mo se de ne yede ye wo mo se yede wo mo ko gira mra ni manimu ya ne abo wo mo kwadu nanso wo kyeremu ese na nsem enam se aban ne so aikon ewo nrobone dwede ehu nti no wo ma yere niema mu dankran ne tituru bambo ho nsem ewo exit point ahodo ye wo mai emu boda yahye ahodo no so no wo ma yere bambo mu pa ya enya semkuma owura mu ntaka de nsem we nyina etudwa enra wabra wo furu simpie na accountability series no wo friends emchofo edito wo manim. The Narcotics Control Commission has intensified efforts to combat drug trafficking and promote public health. In that regard, the Commission has undertaken the following as of June 2025. Secured 15 district offices across 7 regions, decentralizing operation and improving local enforcement. Seized 1,192 kilograms of cocaine over the period, 90 kilograms of cannabis, and about 17.9 kilograms of goba at Tema Port, Kotoka International Airport, Paga Border, and Oyarefa, disrupting major trafficking operations. The Narcotics Control Commission has also conducted 7 drug swoops in Akosombo, Takoradi, Medina, and other areas, reducing the narco. And what she opening Kasaka cry efa basabasayo. Ene mentime ho ase a ekoso ewo Ablekuma North abato mpeswa so na wotwe etwa mu nfia da na wabra na wo mode abato ehihye so no wo mayi wo mmrase bedwani wo kire mu ese sekane minister pa kane MP ye maame meive sa wakumsen na nipa binum etimi ekodi de mpabro etisa ene nkrofo bi ebaba monten se wo so yahwe wo mo ewo empotem wo se ade bi etisa ade ensese yesoso so wo mai mu kura sanse ebuo ni die bia enim wo se asem no esiye no wo fra ye maame meive sa wakumsen wo ka kyenso wo maame we de ka fra se wo no kura na edidi no anka nya ne de enti wo mane due pa na emom no se ebredu so no mo ye nhwehwemu e de afasa ansem no ho na bambofo eto nsa frɛ no se wo mra wo meyi nsem ano na da roma won hwe no won kose de be ye betimi aboa me yehu wo mo a wo mu di se nyamra nsem no. Pepper spray. I don't want to preempt this. I can assure you that when this incident happened, very nasty, very unfortunate, very embarrassing to all of us, the political class, because I mean, you can't hold the election in 19 polling stations without this. But I called the Honorable Hawa Komsin to empathize with her. I said, look, what happened? She told her side, I said, well, I've instructed the IGP to investigate you thoroughly. My plea with you is that when they invite you, please go make all your facts so that it will help them to be able to ascertain what truly happened. And then all the perpetrators, those who instigated the thing, those who contributed to any part, the police will determine what crime they've committed. Eni ekotie yeyi eye Owura Mubarak Mohammed Muntaka wono eneye Interior Minister. I was here to and some no aso. Anano fiada ye twam no abato bi ekoso ewo magana emu na sabato no na ya Ablekuma North abato mpeso so na sabato sonko no ekoso ne nyina no ayese afempem ye no ne 2024 wo magana abato ekokoto yesi ekokromotia no ema Ghana mampanyi ye Rajan Dramani Mahama wodi nkonimu ewo mu no na Ablekuma North abato mpeso so ewode no akwakoye pinson ne nyina no kokogina semra sebadwani a ewo se won mu yinu no kosi womo na mu omra sebadwafie no NPP amanyoko de se womo na edi nkonim NDC se twan womo so na adie enti na akwakoye twema mentwe ewo sampehwa isu a na abapem ne womo nyanya amra sebadwani bia na ade ba ko nam so krampo ma sabato no etumi ko so enanu fiada no yese electoral commission adebaye atrose womo hunu mu ene sabio womo nyansam wo no trose polling stations be se makomako edunkro 19 ewode no mfom so kakra eba ho a jase one man shadan college ni ye animu sansam bebre enam so nti na se won akwakohia se ewode no yebetumi ato ne foforo na polling stations dunkro no waye kan wasam wo no one man sanso ato ne biem na wahwe kwampa wo betumi ade afaso na eno na emu nsam kokoye buburuja Ghana adehye nim se ayemonim sam dada enano fiada ne ekoso ewi akire kura ma me ha okumsen wo no so kwaje ne de ebi mu kwa wo ne hwe wo ne ade yese pepper spray eno no so ekoto ya ne ade a na eno na security analyst baako wapanyi pa eba ne bambo mu a wabene mu Professor Kwasi eni de na no ato sa asemi mu e kiro se ha dwene
Wamaya yanya mfinhyia duasia nwɔtwe 68 years ane akyerɛ nanka ya pere waman ne nkankɔ waman ne yeyo sa Ghana no nkampempenso a yɛdoi de sabio ye nipa korampo a wasanke yɛkɔ pension yɛkyiri nwafu fita nanso yenya asuahunu bia mfamfiri abato a yato afrinfinhyia no bɛsa de oho ne yɛbɛpem nne wɔsɛ ayarehosam ayasefem sam sasa rerun korampo ya wɔn moto yɛ our polling station dunkro no enipa pinu anya wan masotwe wi akire ensamtrofo anka ya soma wom se wom so nkotie nsem kopensem enfamra Ghana ana aja adehye nso nya bintie no saafo no nyina so ebi munya wan mo so toro ene sa no ma keka ho anam so amapanyipa no trose sa de na ekọ so no de entwa ye kura na momo no wono wate wono enye no surprise sa se enei bepem na yenya nya ho abedwokuo bia ya won be yemu hwehwemu na won matro mu krata ade abraban no na yehunu kwampa ye betumi de womanfo a wo mudi sa nyambrasem no enso atumi afaso wosi ya chia Ghana fo pi ne mu obesere se kwaba no se ye to oba ti se ya woman ye hwe se ye betumi de hyema pafoforo agu akwan mu na aboa ma Ghana nso ye yo no atumi akonkan anopa no se aka se boye a wotie hye no nso se na ka ja see complimented wodi adanse mu nneoma ana so yesene ade nneoma na wo pɛ ya wonya bie ena doa ye de bodan so ana plywood building wire cement iron rods roofing sheet de abusua ena na ka ja see complimented o wono nko ana de na ye papa de yagye atomuo de stamp sisuo de ye quality ne mmanya quantity wo se wo pa aya pa de ye papa ne mmanya de na duduo mu quality ne mumanya quantity asam ne yeka nana ka ejase complimented wono nko ana ne oma ne yase ase eba na dansie mu neoma ne de ne ye papa na wase ne de no anam se ye papa nti enchirima beba beto wona na kanso mu nyina won beba beto na wodan no etim de etim emubu se nkansu asase ye totoi nana ka ejase complimented wase si wodan no esi abocha so na wokɔ Accra na se Kumasi a ne branches no ebi wo ho na se bibia ne afra na homa no 0204 355 040 0204 355 040 na mpanyifo eni enkombo medimafo na doctor say what the time to yare no so what the brand na ye na dwumo ane Dr. Time da so no what the mra na ye adwuma enti wo se yade no a ha wo no a adane ko ankoro te wo so wo ko a enko na jase wodi ene na madunsusfo akonfo asofo awodo so no wonhia medimafo ntia ma udimafo ndimawo na sa yade ne nyina etuo ntwa amfamfiri wonom wo se yade be ti stroke sisi yade waposo esikire yade wo kwa yaresabia doctor say wo sugar level no ekosoro ko Dr. Time da so nchen wode na watwe miensa pe wo betu sa yade na firi wo na watwe mienu wode tu kidney yade ekọ na wo bia wo pa wo kura de ene na mfa ne mfikire wo se wo mo woduro wo ba no banom ne se guna bosome ba akontamu no kunu hia emu asemu ano no wo banyam na bosome nkono wo fa ho afa oba wo mpewe na pade Accra Pokuya Semayira Kumasi Agogo Wana Government School no energy shanimu 0244 77 4282 0244 77 4282 and 0500 72 7215 secure sanitary pad niye eba ye ma nyina se ye secure do ankasa sanse wo de secure sanitary pad de djuma wo ba ye won se wo bedwamu da bi ensure ntoma hunu se enuoma asase e pepe afa ho no leakage eno an secure sanitary pad na wen ntaba ne wakama enti ekyerɛkyerɛ fa ba bia wahemfie wotwa yopo ebra wo mensese ne ba no wo de secure sanitary pad siesie ho a ema rashes ma ho wo hunu sa wo bra na twa wo abra rashes bi asase se ba wona se infections bi wa asase enya da bi ene ne secure sanitary pad na de dwuma no na wo se kwa dwuma so ba bia leading shops ahodomu supermarket ahodomu corner shops mu online shops mu kwa wo se wo pe secure sanitary pad na wo mo asante mantem kopo Kumasi a wo mutie SOMPA 93.1 monko mama excellent cosmetics ebusu se cha e wode enda nya asem keto wo so wo pendodo matu
anane nkrunkrum wo benya bi pa anane bo no so eda fam edum PZ anakwada so estate taxi station one mo a order SOMPA pharmacy lane mu ho na won mo ewo 0243 861 862158 0243 862-158 Nane mpanyinfo eni enkomo ye gyina we so ne adan ye ho tew abasesia Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do be a new? Se me feel London, echo US. Eh, na no crowd who cry from me ba mamania. Na papa mo what to say? Awurade aduma habako. Na could just see. Echo bosim penemo. There were ton adansi ho niam no so. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Echo ba, mesi wo boduma class na kane no a. Na wo do US won so man for bondin sa na. Eh papa US hakura de. Na could just see company limited ajiba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adansi ho niam de a. Obia se na kodjesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adansi ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Hey, a kuoba sempre monono. Onye mereda. She, we kura no miensemua ene obi en foforo yawo. Ba ko obu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokua se nkran ha. Obi ase na kodjesi eye bemaba. E wo dansi mu. Woton cement, iron rods, banding wires. Enadua plywood and just say the board dance ro. Te se bibia de she dansi ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wodu kuka mu a, wodu kodja free. Akra wi ka so depo. Ene pokua se de no kra to nchen ya. Wasa wobu akoteman, Tantra Hill, Iron City, Amanfrom. Wasa bie depo kesian so ewo Koshiman. Kumasi sepase depo no kra da nchen ya. Ebisu magazine road, head office no. Wa bie depo kesian so ewo da dientem. Edwisu Accra road, Femeswa opposite Alhaji Celia. Ampaba meboshen. Tanoso Breman and Amanfrom. Numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 93. Nana Kodjesi Company Limited. Hey, a kuaba simprimo no. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, ena so biem. Hey, time heba me hye ya me kan se yi ba kwin. Ani wayi mi ensen. Bra, sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofani nyina. Time heba me hya me kase me di wa dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi ani die no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuo de wo ma akoda no fo. Any akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wako hospital anase lab ame yehu se wo atudie malaria yi bi ansa se opetam heba misha enu dudu etu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonso Monaco Junction enu echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers eni herbal shop dodo na em Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu Kweku minim se waye hye me kwa manane na so eboni show ho embaso Mane Honsepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermints, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on, but double dose got as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic Accra. Ani won't here. Passengers a gumi kai mu. E ho na dodo na ekro. Hey, ene
Esa akra ne ne potem ye demo. An ye demo ampa. The say there edutwam Atlantic International University America memu about Dr. Adujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresa no aye more. Oh, me say minim wife ye kopa wo. Wan ye 1 cedi. Nyin se ne betom ansa na ye TS ka no. Me so me connection na enseda nkoye na esakakra. Se wa page mu ama hodiam bam. Connection ne mu de we. Obo wo de ba de kro. Ha ba do kro de ba de kro ye ke. Stroke nso de wo fa no small. Chese agidi wo wu ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia Kumasi say owo agogo opposite government school no. And nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so. Fra doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimba for Herbal Clinic. Wudima for ne hwa. SOMPA TV Emma Aketuapa. Emma Ketuapa ampebusianfo ye damase se majibre na ye twa ye hom akọ ediaba yetoa ensem no eso. Cardinal Peter Apia Texan Chancellor Emma Pontifical Academy of Sciences NFA Social Sciences na chese Catholic asafono ye sofo panyi pon kese pa enyasem ketwa wono ene dia to dwase Omampeni John Dramani Mahama ni research agenda ya wode aba amamuo ya etoso emienu ne second coming yi emuno wo se enya de a ne nyina betime wie peye se wo ma wo mutan na chisa asoafo cabinet ministers ne mrahwebedwafo ne aban mu penifo no se wo ma mwa no a ene saa aniswade hunu no ebeto nsuo mu kra wo se boni bia ni ho se wo mampeni ebenya diswade hunu se wo be hye niema yie na mamuo atimi akonkan nanso wono nko a entimi enkukuru saa de so ano enswa enunti ena ebi ya soafo ebi ye mrahwebedwafo ebi eye government appointees ene wo mo betimi aboa ma adwuma no akonkan wo se na nsemu ntemade ba ko a wahye ne nso ade ehunu ne se Ghana ha enyiyimu mpapaimu watimi wakame na ntitwitwa saa de na yade edo sokora ewo yemu dodo na no so no enya de betimi aboa ama bibi etesa no ede abam enti wedi ade srede no wode to omanfo nyina anim se wo mo mampanyine se de be ye obetimi ahyehye Ghana yie na enema nyina etumi akọ enkan. The realization and achievement cannot be the task of only the president, the ministers, his cabinet, and all of these, and then the rest of us, ministers, pastors, whatever, all of us behind. And in so doing, first and foremost, with him and his ministers and cabinet and all, there's a big thing to recall, which I briefly mentioned when we were praying over him. And again from the Bible, since that was a Christian thing, we can learn a very beautiful lesson. In the book of Exodus, at one point, Moses alone leading the people became burdensome. He cried to God, and God told him, choose 70 elders, okay, whom you are sure can do the job. Bring them, okay, and I'll commission them or put some in your spirit, whatever. Cardinal Peter Apia Texan NIT. I was say it was so na yɛde nka momane dada sɛ wokɔ Nigeria mamu a Nigeria man panyi dada yewa Muhammad Buhari papa no wɔkye nananom ɛwɔ ansieto wei ayɛ awɛhosam ya asie ɛwɔ Nigeria man mu ɛkyerɛ sɛ papa ne modempo no na ɛso ne yɛ papa ɛfiri so ɔbɛtena akonya so 2015 ɛbɛpem 2023 no wɔbɔ adwuma ADWOA ɛne ɔmanfoɔ kora bɛka yi a ɛna no wada yɛ akyɛ sɛ Boko Haramfoɔ ɛne atuatodɔm ko bi to hyɛ Nigeria man so na bi mu kunkum Nigeria de hye no yɛhunu sɛ videos a wodo ana ba sɛne na Nigeria de hye wɔ moto nyom na wɔn mo frɛ Buhari sɛ wɔnyɛ bi ɛmfamoa no na sɛ ne mu ɔden paa na ɛno nanam so ma economic community of West Africa State ECOWAS wɔn mo ayɛ biman ɛnkabɔ mu kuo yɛ kyiniya baatan no ɛne wɔnom wɔn nso so atwerɛ krataa ɛde aba ɛde yɛ akɔnsɛm ɛde ama Nigeria man no ɛkyerɛ sɛ wɔn mo yɛ akɔ paa sanse yɛwura Buhari deɛ wɔte aseɛ no na ne modern bɔ na tu nwakyɛ ɛne wɔn nko ani hyehyɛ na dwene pɔ ɛne sɛ bio ne nyansa da ne tiri mu a na wɔde bu Nigeria ban no ewie kyerɛ kora bi so ECOWAS so no na ɛnyɛ asɛm kuma na aya ne yɛtaka yɛso obi wu a ɛwɔ sɛ kyenkyene atwan wɔka na kyerɛ asɛmpa na so yɛwura Buhari deɛ
enya se bia se bia wafiri mu no mbaka na kira sempa na ne moden bo so ani na woye ni papa na woboa mankan koye adwuma ewo Nigeria manimu wonya bi kura afa mu aye no asomdwe de wo ma bi ba Nigeria manimu pa entie na yi a wo tim nananom ewo nsia do ya chese wono so ekwakoye bidiaboa ewo asem ado no na won besere twedi amponso won fa ne nsia jojo na afi kwa wo kɔ no so wo ma asomdwe enya adwuma ewo Nigeria manimu yede kasia bono ekowie ewo US na mampanyi Donald Trump en wo kire sesesi ade na botira wanya nyina yasa na nani nye kura ewe kwan ya Russia eni wo mampanyi wo mo fa so a Ukraine war eni ntokwa asore ewo empotem ho no empenifo yi eso ano na wo se enche wanhwe yi a na fuwa aduronu entem so wanti bibia amfa mfiri Russia mampanyini na efa Ukraine ene wo mo entokwa no ho a ene severe sanctions pa ya enye tariffs ketwa esona wodo ene ye besum ede akwakogu Russia man no eso enti wo se nhyiamudie bi bekoso ya NATO General Secretary Mark Rutte wono ene no eba behia edi sankomo no ewo White House honom na wo metimi ahye atoto niema na Ukraine mampanyi Volodymyr Zelensky wono so ene ekiremu so mampani Donald Trump wonya abotre kakra sanse wo moda so a edidi nkoma hodo wansusu so bebre no a ena efri mu eba ya saa entie no wo munya na eyentie papa entie nche wo mo ebehye na wo mo akekan komo bi esese wo mo ka na asumdwe su etimi ayi niti ewo ho sanse ntokwadie enya ade a eye enti mampani Donald Trump wonya abotre ye gina so na ensema hodo a yede besom anopai se na nakodwo Jesse Company Limited anopa no nsia kase bona nakodwo Jesse de wodim se adansie hu dweso nyina eho ena etim kone kope bito won chansen ya wode bebo dan no so cement ne adansie no hu niema nyina no na nakodwo Jesse Company Limited wono ne yekanfo no ede ama anopai saran so ena secure sanitary pad eboa ama emaye bosumi akwantu no aye easy na ye kama ede ama no ko baby tonton sanitary pad bia na kotobi munso amotonto wo traffic mu ne kwa ho no munkotu ne dodo Ghana ha ya en wo mo eye no dia fa ba fumfidie kwa so a utim se ekoyie papa ne bo no so eda fom kama wo madaro mansama ye de bae no na ne edimu akotini bi ene se garu mrashe bedwani dia sede ato bambo adwumaku ahodo no animu se asrafo ya ide wo makogu boko ene ne potem wo mbeyi wo nyina famfiri ho sanse adwuma ya de hye wo nsa no enye no ene wo makoyo Professor Kwesi Enine Anso Adebai Atrasable kuma north na no ada abato ye won motor wo ho no enuma entwe yiwu Interior Minister abebo anohoba efa enubone ya wo mo ensa ka ene hwehwemu ahodo nso a ekoso Yewa Buhari fra wo fra mo Nigeria man mu no ECOWAS wo mo so de krata aba wode yakọ ama Nigeria ban na ebi eka wei no ho ena enuanom mienu yebeji nkonwa yebekinkan kasebo nyina ede emamo ADWOA ASARE Anemidin mene Akosua ADWOA KODIE Boatin